bi akyerɛ wo ba mu nea ade no na me a meyɛ ɔkyea me kakra wɔ mu yi metumi bisa wo a wokasa yi sɛ nti wosɛ ni dɛn wahu wokɔ manhyia ne mmeammea bi ne ade na wɔkyea me a na obi a woto biribi din no wowie pɛ na mpanyin baako ɔpɛ sɛ woda ase na ɔda no yɛ ne saa na wosɛ ne sɛn anaa wosɛ ne dɛn wosɛ yɛda ase a ɛmu na obiara yɛda ase amu wawo ne yɛte sɛ yɛ ɛsantehene na wama nneɛma bi ɛsɛ ɔde yɛyi ne ade kɔ hɔ pɛ na wo a woto ade no din no wabisa wo sɛ wosɛ ne sɛn sɛ yɛda ase a woburu yɛda ase amu yɛda ase agurɔntɔ ɛhɔ no obiara nya kwan na ɔde aseda ma ɔkan ma mpanyin ɛyɛ kutu akyɛmpo ne yere ɔna ɔde saa nneɛma yi ɔde bae nti ne yɛnya kwan ne yɛde aseda sononko ne yɛde ama wo a onipa na ɔde ade no bae nti ebi bɛba bio na wo a wobɛka no ɛbisɛ na wosɛ ne dɛn na wo na wodi kan da ase yɛda ase a ɛmu ɔho saa ebi a onipa ako ne agonani wosɛ meyɛ ogonani wosɛ yɛda ase a agona wamu ɔyɛ ɔsoro ne da ase asɔ na ne nyinaa nya kwan da ase saa Sana okuman peling na kasai wasa na sa yamama atafia na etisa boja no pa kopra one snap one sap sika sinis ebiono okuman peling si ya boja yamama amodura pa na yese ne ondelo yo ya damase aducho amono aya oman wanya na banko mama amodura niwura ablo breke akufu na jano barima ebuso abalan akufu wata afya no ti aban ona wakano wose na se wana si ni to kwanga ntse a na ti se waka se bebe tiran no ba wanya mania pa aboye wose na nti esa se wana si na oya first lady nti that se woja no kwan pre wo para one time so no for wo para one snap wo para wo be no ko wo para wo si ti ko wo patia ni piara se be panga dia sa one ba na ye o se si se you know ni a wonija ya mama emire wonija no ba ni e se wanda go ya da nga se damase ba mo sa mo kan ko den ni na pa tira ko no no tira
You. Ochila ana presida na Juda emeje jibui you oye amewachira nene nanuma you amewachira na nanu Brigadier General, and two Mediaco, Nema, and Uchiche, Brigadier General, and two Mediaco, Nema, Gigi, you. B. B.
Hello. Ago nananum. Said the a boom ebusia our man. Said Otiabia Kankano. Said Otiabia Kudi Kankano.
Any to come and to say, you can want a map of one minute ago, one patia, or some cities and you know, we are only a warm about family. Yes, the one that will. Oh, and I'm not say, oh, my brother, the Senator for them, I want you know, one I want to know, down on the yard also. Sẹ́lẹ̀ nana bí mbọ̀má ọ̀bẹ̀rẹ̀ dàgbọ́ mma ẹni tọ́lọ̀ ọ̀bẹ̀rẹ̀ dàgbọ́ mma wọ́n wọlé kásẹ̀ yìí wọ́n sẹ̀ nẹ́ sẹ́ni yẹn nyinaa yẹ ká fẹ́ yẹ màmá mọ̀dúrà ẹ̀ná mami sọ̀rọ̀ tó fọ́ bẹ́ẹ̀ ti sẹ́ à kòkòrò àwọn ntàmá wọ́n mẹ́rin dúkú wọ́n pẹ̀tìyà ayé mẹ́ ntàm ní àbúrìjà àti àmàbàmì. Ntama a wɔn ahyɛ nyinaa ahoa ɛna wɔn sika ní àbúrìjà àti àmàbàmì. Wọ́n sọ wọ́n dábò yẹ̀dá wọ́n ase.
Hello. Kwaku Kankakra. Kwaku Kankakra. Ochirema. Yadu Washa baby. No other. What the Kanga Gura Kakra. Or your presbyter penning anti Bra ye near Tie Etienne Kakranzo. Na Yeti Adosia Mushe. Abusian Shabby, Impagin a fancy, Sabrode, Acha Wufia, Enya Ding Foforo. Now you will marry baby. What could chain where doom when you cry within our case here? There will be 1 year Ding Foforo. Nipa Akoflam woman, or see a day out without one or my uncle to a hippo. Nipa Kofas are 1 of them. You will marry baby. Or Tiasi. No Kofa Hono. Opwe pet. Na ne din ne Sakai, ofrɛ no Nana Obuobi etie mu a ɔto so abien. Ɔyɛ ase paa wɔ adum ne abusua mu ha. Na sɛdeɛ ɛte no, akyekyere ayɛ ɔtomfo pa a ɛsi akɔ ahwehwɛre dade. Wona ba wo nyonkuru ma wodi nyɛm paa odum dua si hɔ a ne ho yɛ hu. Na sɛ besasa bonsam deɛ kɔmu akɔtena ne nkɔn mu. Na ayɛ hu paa adum hɔ ɛhɔ yɛ hu paa wɔpem woyɛ wo nneɛma bebree nti wobɛba na woyɛ onipa foforɔ. Na nano bo bi atie mu ɔto so abien ɔse asɛm aba na sɛbe ɛyɛ ditia sɛbe ɛyɛ nantwi na mo kwa ma ɔtam wo enti ɛdi ɛyɛ biribi kakraa bi ɛyɛ ne nsa pɛntu
Schnapps and two acres a big or drama of Yapema. And if we are Tia, who ought to say, say, a doma wono.